ansa na Asaamanghene ebe swai no ye ka kire mo se o swai wi a ye di mo ama ne bobema mo the Church of Pentecost asori and woko enti Pentecost asori ni mu asofo eni mpanimfo beta na chiama na ye fe se wo swai wi enti ene aso nananom asofo ebe twetwe nkomo medin de kwam yawua nimfo dada mebru praise him hallelujah. Yes, me pamamu. Ye mamu ne Ghana som ne asante som so. Wada mada ho di mayen. Your friend Vincent Ananidente, Apostle, okay. Church of Pentecost, Chieftaincy Coordinator. Okay. Daddy Bacho na edi na de mo ba himfia ha. Edi kan no monante se no. Ya ne edi kan ya danyame ase kasepa. De ba ye ha nyina ne se. Barima Sarpon, Acheampon Sarpon the second. We Asaamanghene, Deputy Director of the Pentecost Men's Ministry. Wow. Meme director, me no Juma. Eti ni anyame aye se wapaja ne dina begina sa gina bia yi no. Ne ho akwa hia se e wo se ye ba na ebeta na chi. Nti wo hwa asofo a e wo ha nyina no esom e wo membaku emu e wasore no mu. Ebi ye National Executive Committee members, ebi nso ye area leaders. Ya ba ye beta ye deputy director achi. Ene wa witness ni nsaye. Abra wote ho a wo se o church member o sa deputize o so ya kire Asaamanghene no eni gie be na wunya ye. O ani gie enya ye nyina ene se Church of Pentecost asore no said ye yate chieftaincy ministry to the palace. Na ye bombodia se be kire ya asore mba okwan a on be fa so adi hene se Christopher na se nyame emma no. Yete wo nyina na sa ani gie na ba be hye mu se nyame ama kwanya na ye ne ye membakuo no ye mu na emu bako ababegina sa gina bia no a wo sai na fi ade bako aya san hu enso ne se ahenie no eyasudie wo hwe emu nsem a ye ka ya hu se yasudie kase a ebehia se ye de mpaibo ebeta na achi na nyame aboa no ama watimi adi hene no ewo ne kwan so a be ye hwe sopa e de ama ye ne ya ka papa ekwan be na Christopher ahemfo betumi aka Christosom eni ahenia bomu nyame som kwan so okamba ko a ebetimi afa ene se nyame yodo ene nyame mu nso no parapare ye ene no kredie nso ewo ho etine sasu nyina no nso no wahini mu dada etine wo hwa a wode Christosom ebebo ahini mu anase bia wode ahini ebebo Christosom mu a eboa ema ahini ye niminyama de ene nyame som nso ye niminyama de nti sa ade no na ye hwe se yani asore mba na omudi hene no omenya dimpa ewo ahini enimu na afuti ahodo a nananom ede mani nyina no anu nso wo nyina so wo kyerosemu na kredie ene prepareye ene atentrene sa no ma nyina na yehwe kwan se ebeye adwuma ewo ye ne members a omudi hene emu Church of Pentecost ani so ade hunu ne se oman no betumpon na emufo anya asetena pa ewo Christosom kwan so afutuo be na ade be ma nananom Christofo a wo mudi ahene. Yes ni etene se wa ahini no ye hwese ohini bia be hwese na mputam development ebe koso ni ebueni free development no. Yeah. But as I said, development is based on security, peace and tranquility. That in your kwan say nananom a omo ya asore mba omudi hene no ombema asumdwe aba ewo mpasua so. And number one, because without peace and tranquility, it will be very difficult for development to thrive in a society. Eti eno no ye number one. And afi ne yedi obiom ene say ometimi aka won krofo nso abomu ama omunyina na ye baako na unity no ewo honom a say wo paye a ombeje wo so na timi abo ama omo aye sahene a omedi won kura nimu a wo boa na afi no achi no nso no ye hwe kwan se nsore ya wo kuro no munyina no nso no enye Pentecost nko ometimi awinati local council of churches Ghana Pentecostal and Charismatic churches nsore ya wo ho nyina na omo ne omo aye adwen aye baako na omo aboa san adwen emma de ye de ba kuro no mpunti omo adwuma na ebe ye no na omo nyina de aba on board na omo timi aboa ama kuro na tumpon sabo obi bi na your friend Vincent Ananidente Apostle Mayor Director Pentecost Men's Ministry and Coordinator Chieftaincy Ministry of the Church of Pentecost. Yeah, papa, ya dase pa nyame asundwe nka mu nyina. Midin de kwame ewu animfo menhia himfie.